Meet Charles Show asa bountain. Minua oha prekope. Ye din komo show me beye. Meni menua de kan no brofum. But ye frifie edom de yachi. Ti se ye din komo o sit me din komo no ema edom so se dey eti ase. Ti ye di kan ye English version. To what person what in English no. If you want to follow the conversation in English, we earlier did that. Anyway, three segments of what we discussed. Minia Akwaba. Joso Minia. What do you Mreno? Aja Obi Manso. Madam Rene Yajuma. Yeah, here foreign students in Germany. And you say only the Nipa, Odin Kenya, Yensa Kawa. You person no din komo. Na yan channel. One why na Obeka said, school seminar started for him, and now they are going to be necessary crowd him. But as a Minia, let me say, me I make say, your friend Patrick, Owusu Agyemang. Na me so me Ghanaian na me free. Kumase. Sisi America sa make say free Germany Berlin Hanum. Me say me nyino no me share me suku ase Peters Educational Center. Ayo kanena okwada so Kumase. Ona me call me primary school na me junior high school. Na me wie ye no me to am suku so ayo Kumase Anglican senior high school. I say mamo Kumase de do na ni mo ayo friend super cars. Me say udu Kumase Polytechnic opposite one. Ti ehona me kokoto so oye science and I say when I'm called to my addition so agricultural science. If you want to na nyamiadom iwie no eja Ghana we are obey adwuma kakra ti me kira de kakra na me sa to school so University for Development Studies and also Tamale UDS until me ko UDS 4 years ehona me ko kusua Bachelor of Science natural resources na kwa kweti say nyankopon abodi a oboye insu ane eniamo de chance say ndua moa omomumram no momo efi asase so ne nsuo mo no momo wiem eniama bebrebe bibiti say gold ne eniama ne ma ye wonyina se de si bo ho ban abrofu be ka say natural resources management eno na mekukusua ye iti me free hono ana me be me national service a forestry commission awie ti after national service no ana me sato school so ye adwuma kakra be se fi me no me se chi na me sato school so akusua de o South Korea no me kusua me master program edikan eno no nefa CDCD impani ye ho leadership courses na me kokoye no ti me ye no mfie mienu miensa achiwie no ana me sa so to aso me ba Germany am me ka sa free CCI ni se Germany na me ba me ye me course na kasa na me sha se Ghana no me to aso ti dia me ye no UDS no eno ana me ye no Germany enti no bro fu me be ka say masters in nature conservation I say kwa ya fa so bo sa na ma na me body no ba no ana me ye enti bibi kakra misuku from betima ka fa ho help me say minia say ni city Yo, what me actually unji there? There's also Peters Educational Center kwada so echo UDS. There's a way fie nipa. Then to ye fie nipa de ni nkomo. Meni Agyemang. Germany. Say prospective students in our destination. What makes you like studying in Germany? Dia na mo ni gisa busua de Germany. Dia na ma wonya sa pepa ne say chale say me to me ko Germany. What makes you like studying in Germany? Edika de me kan say o man ya wi ase doso obia obabia okokotena bobra anaso okusua de na enukure mu ne say yo aman mind bi won ma ehonu ma disua no osoro pa ai boawo
ama sebi onim de economy ye o man bi te say America ye o man bi te say English ye UK Canada o man bebrebe France mo ne ade Germany so o man ba kwa ano so addition no so ba na nyame adom na busua de e bidaw apie wadwum atitu bebrebe a mo wiase na ha no mo fa ya mo busua de nti no Germany addition no de nyame no nukre ni untimi ni amai miensa e wo wiase o ma addition akosra o fa Germany je no so enka ho ni nyina ne se Germany addition no e makwan ma hu ne ma bebrebe san so eboa wo ma otimi akọ eye amayamai so ma tutu kwan ikase metutu kwan akọ man bebrebe so medi mani kura bu nkonta kura na me nkoye kura makọ man be se du miensa ekodunum be se 15 countries so addition ya ho na boa me ma metutu sa kwan no Germany school no boa wo ma unya opportunities anase ne papa bebrebe timi ba wakwa mu ama utimi enya mmoa beboa wo ama watimi asua de akwani mu na dem de kakra kra ne se Germany addition no header nya dine bebrebe efi se ho aka de ya de asua de no wo se ye internet anase da nyama wo pe de search for information anase wo de hwehwemu no research ni nyama person ye nyina no akwa bebrebe wo no unya sa nyama no Germany ana ne kra no so kra ne Germany school no ye ntua school fees e free nti ni na ye dem eboa ama Germany ye bia wo se obia bana oba bisha de me da sipi they say course na wo ye ntino wanya kwanya etutu kwan akom kro ahodo so be du miensa eya wo master program na ye ntino wanya sa chance no wanya sa kwanya na timi tutu kwan sa na pese o kire me ba twa ne sa pepepe na Germany no ya mamo permit na what to quite other countries and say ye ma permit anase se wo bibi etimi ma tuna Germany above me be ka say residence permit eno no boa wo ma otimi ko o ma bia person o koso wi ase so ni nyina ne se wo enwu sika se bi wo de ebefa every akọ enti no Germany residence no anase enkrate di ala se mitimi tra na de ama me na che se mitimi to kwa ko ba bia no eno na ma me sa ko nya mitimi ko ba bia me pese me ko yo na family bi so no ya school na be ko ni Germany no so etimi boa wo me kai pa se enche bia be se busumi mienu ntem na me ko omai makuma enum so within na otwe mienu me ko Ukraine me ko Romania ko my friend Hungary ko Czech Republic ana me sanso ko Austria ni na school ana ede ko se yinku hwehwɛ ade nti school no na ye bibia de me ye ya ne se me fa me passport ane me school ni ama ane enkrata ide ada se me timi tra Germany residence document no eno pe na me fa ka me ho nti no akonya na me ka no ebi no ti sa na te menua yo ene ye stay focus kakra na ye niele mu ye hwe we di betwam keke question busan di betwam keke cost of living. I mean, cost of studying in Germany. The cost of studying in Germany. How is it like? It is saying Germany education. It is say when the first say kwacha diefa it is ka and you. Na say kwacha diefa it is kana to. What can say Germany? I mean, at it say how you come or this you come social life bibia na hono cost of studying it is saying Ukraine Germany or maybe a fa aduane sem ane se bibi kakra obetimi edi atena se nipa ne de e wo form so de hwe amama na aka na e wo form efi se kakra bia na odi be supermarket and se shop so de kota de no utimi to ne ma bebebe na dodo na de bigufi na de bo kakra ne se ha no so no o ba be hwa de no ye sama o krata etimi bo ama otimi kokoye adwuma aya no brofo mu ye be ka se work permit it will be bia o school bia o Germany master program no anase o ba bisua de school kase bia no okuta sa krata ni bia otimi di adwuma tie nam so ye adwuma na wo sika kakra no etimi bo ama otimi tuatua wo dan ka ane se bia aduane a obedi otimi to
utimi kura nyɛ sika bi ɛde ɛto no ma sɛ biribi kura mpo na ɛbɛba utimi ɛde ɛkokɔ wura mu ti sɛ obi wɔ ha no nso so no na ɔboaboa adwuma a ɔyɛ no sika no bi ano na ɔde bi ama abusuafo wɔ fie de bi boa enti no mu ha no no nyɛ adesua no nkwa ɛboa wo timi ma sɛ adesua deɛ we de ebetwam de mbɔ sɛ ebetwam na wo yɛ kasa de ne afo yi yɛ wonya fufuo ni bi di ene banku ne Ghana nuane no sana mpɛsɛ me kyerɛ Ghana nuane no ɛno so ho asɛm te sɛ wɔ oba nya nyame anim kura ni egyina city a wɔkɔ no meme ka sɛ free Berlin yɛ baabi a nsa ne mane nyina bi wɔ ha me kɔsra me nua bi wɔ Hamburg ɛwɔ kora de ɛwɔ hɔ bebrebe Düsseldorf ɛne Frankfurt ɛne Stuttgart ne Munich mu na abibifo bebrebe no sa ne mane nyina bi wɔ nti no aduane bia a wɔsɛ wodi no Ghana no woba Germany a wɔbɛsɛ nya bi wɔ ha yɛ obibi afrɛ no Africa shop urama Ghana bi bia wɔ hɔ no mo bibia onim no Ghana bia no ebi wɔ ha ti sɛ aduane nko anti na obi pɛ sɛ ɔba Germany na osuru dia ɛne ɛmɛtumi aka sɛ onyi nani ɔba bibia wɔ ha no wobɛfili sɛ deɛ wofi tetene na yɛsɛ papa bi ɔntu kwan kɔ abɛkyerɛ ɔso ɔnkɔ adɛn ɔso ɔnya fufuo dede mo bisa sa na yɛhwɛ wakɔyɛ hɔho sɛ memfɛre na mɛka wakɔyɛ bibini nipa tuntum a wɔ bi man so. How do Germans and other internationals see you, Minia? Sasa ma wokan ya asem nya fi sɛ dodo na awa adwene bi sɛ utu kwan na yɛtini petuntum a wani enka fi sɛ abafo hu ana yɛ twetwo no kre ebi wɔ hɔ saa na emom no nyame anim kre ne sɛ ɔba Germany ɛhɛda nte saa Germany ɛfo ɛyɛ obi a ehu obi a ɔyɛ ni petuntum a ɔmo pɛ na asɛm titu kra ne sɛ ɔne ne wadwu ana sɛ mu nyina mo kɔ school baako no ana sɛ mo ti fie no ɔpɛ wasɛm oyi bibiness oba ne chi a ontwetwe no ho anase ontete o anase ompamo ohu se osu ye nipa se ono a na aside that no so no eye amaya foforo so a omusu so nkrofo wa omusu hu ya omusu saa ne tie na emom no ye kan na nye se eye saa ye onipa mienu me se bi odi a omu no okọ mu ntia no mu tete omu na emom no no mu heda no so saafo ne no so iti efa se ni mu afirmu no de metimi aka se emprepre a ye ka se de Germany de no fom nemum tete ne de ye ti se na e wo soro pa nemum sisi de e wo fom nti no eno so sa na me pa chorete yeah se de empanifo aka mi ate na fie bia mensem wo nti se ebi ye no obenya omususu a se be omusu ba kire se ahani efiri ekro ye de a nti ya na se be enya ade a ewo se emma oye hoho ani se ya ade ma obufu na se bibisa sabe ye ho kra na ye bibifo no se ye bedi ni kra Ghana kra ye se wa yetibi busa so ofiri he oye ne patuntum o ka twi pa so so ofiri he babi a ofiri de oye de ya o se ne pa ye de ebusa na oye de ya sa variations we ne R card no when I said the R card I think you understand me. It will be played but una nim buta yenti o de call Germany so o ko pebre bia ye de abo enti untimi fa woni ene wa tension nyina nkodi R card so ye da wase say wo me how Germans see you as an international student. Question we question among for tabisa minua manya we mamumu sa Germany yenim sa Deutsch no moka Holland for ka Dutch German for ka Deutsch now okoya masters yi they say me hwa Deutsch no te pa o minua me dase Deutsch no no na Germany for ka said ya o kan title ni say na emprimpi no nkofo wo fia omudwene say o on table for won timi ma Germany enye sa na tie Germany for ka blofo pa njumu kra ye no ma yehu say omu kasa no kra ye fafiri blofo mu ti blofo mu kan emum no say o ma bia pese oboama ne culture ana say o mama mreko na nimliti no
Omukasa na na nkoma ni beji se uba ha no anu na ade be ubi bia na so no ene de wi ase akoye no eniama bebre gu nipa so ntini obi a na betime asua akasa no ti anu nso nsi hu kwan se omu be ma ho aba ha entino o te brofo na on ti kasa na obetime aba na emum no de ana ne senka wa nso besua akasa ne kakra se de be a obetime so afa damfo anase ukoba bi na se nipa na abakoto no ente brofo a obetime ne nadi nkumo entino ente brofo a betime aba ha no na emum oka bi se o hwemi ameso mete pa kakra de mete na so no menye mi hu ni se mete pa ti se obi a wa ha no ma ye wo no ebi se me course kura pa mi mission na ye brofum entino me hada nye obi a me de kasa ne ye niam bebre na emum no asetra mu ne adwuma mu ne wo be ko ba bi na be share obi na on ti na wo se wo force ni ni dun komo ni ti na ma ye nyina yi share ne kakra no entino kasa ne de wo se wusia yeah also usua na also course no enye Deutsch ne de kire Dabi. Ete sa wo ho sa se oba Germany a courses no ye de brofo na kire ana se de Deutsch na kire se na ho no kire mu kakra Your course bi ya ne kasa de kire e wo Germany course bi ma e brofo nkwa na de kire ti se de mi ana course bi so e mu kasa ne nkwa nti e gina wo so ene de wo pese oba be ye sanso so wo kasa ne nkwa as a course no so nkofo ko hu school I no ye free bi language school eno de na asase no o share asese wo kono na se wo adwene nyina ne se wo wie na wa ba ye adwuma wo ha no adachi nyina na se bia obra aka nyina wasase no be so otra na wo bono ti eno de o so wo sua wo mukasa ne do akiri pa na emom no se enye sa na wo pese wo ba be sua wa de ti se de mi sua na wo de bibi foforo na enye se bia Germany ha kwa na wo pese otra ye adwuma de eno de ensi wo kwan se wo de brofo nkwa be ba ha no aha nti e depende course no ene kasa no na emom no de me pese me kan se brofo wa ha ene wo mukasa no so ha ejina wo so yeah me producer ba ko se ase ye jabi bi kakra wo na ka cost of living no and cost of studying not living cost of studying no amanfo nya akonya the scholarship ba ho ana se bebrebe wa ha no mo bebrebe wa ha obi wo no ma yo ekwan be mienu miensa so ayefa de ba ha a opese the scholarship ba o de beba yo bibi ayefre no dad no scholarship scheme Germany abani oman ahodo so aban asinsan ehun krata omode boama ahoho be sha de wa nti eno no oba ha no ma busumi bia no yo ska omode mawo odi bi didi de bi tua odaika nti se wonya adwuma akra na se ska na omode ma no nti no enya de ahon be kire the minimum no na omutua 850 euros busumi bia de ma obi bia sese no na minimum se asesa kakra dia enti eno no yekwan ba kwa ofa so de ba na yewo ekwan ba kwa no so odi be ba ne friend Erasmus no so ayeti se scholarship na eno so omubu ama ankofo free oman foforo so ba bisua de o Germany wa bra busumi bia ne yuska ye de ema omu na bibi kakra aya na wo ho ne se sa scholarship ni nyina no aya na enhye wo ho a e wo se wudi so ti se wo bisua de na bre no duru na se wo wi a de wo se wo ye bia na wo se wo ye na ebreda wo se wo gina so na wo di wi untime twetwen wo school wi no nkwa ni mu ti eno ni bibi kakra wo ti akwa bibre ho scholarship bibre ho ha na emom no Germany school ne se wo kwa buy de ni bia public university na de untua school fees free ti se de mimi koyi free sika obitua sika kakra obitua eno no babu ama watimi afoforo train bus etutu kon yakọ Germany baby a ani se wokoku tua sika ma driver ni bia ti eno no ya de kakra wo no ti scholarship de bebre yo ha no ninya no easy sa na se ya na omu check some qualifications and answer bibisa scholarship bia de se de enim no nye Germany nko a wiase ba bia scholarship bia wo ho aka de ntimi fiti pe enya scholarship because scanner ya de amount was hwehwe ne ma bebrebe mu hu de ntia yia se was this kind amount etino ne tintini ne titiam ni se meka se enye easy se obenya na enye
dendenden so sɛ obenya ne nyinaa gyina deɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ ne scholarship no ɛho aka deɛ no nti sɛ wo meeti deɛ a memefiri sɛ yɛde bɛma wo wowa meeti nso a memefiri sɛ yɛmfa ma wo nti no saa ne teɛ Where there young should be any plans for the future as a student? So obviously the Obroni Chrome, onye nim dear, said ye binu benye bino, the bag Ghana. Also so some when you're Quenya. Any plans for the future? And Ghana for show, meet child show. I refer me audience a large or multi Pina or Ghana. A dear crunch some now catch room. Obi pese or school or Germany. On ton koso nye. Should the person be motivated? And I say, for now, pay your experience, no. I was saying penny jai. Now pay you be your Ghana. Now so tour school so Ghana. Let's know your future plans and then your last submission. Now I'm for you made in okay mini amedase yɛm sɛ mɛkasa no medi ka bibi sɛ Germany yɛ ɔman a ɛka aman a ɔmu school sɛ mowɔ soro paa nti sɛ wopɛ sɛ ɔba bɛsua adeɛ wɔ ɔman bi so na wonya nteteɛ de kɔ anim abrabɔ mu a Germany ka ho nti no deɛ mɛka kyerɛ obi biara ne sɛ woyɛ school anaasɛ wopɛ sɛ wobɛtoa school so wɔ Germany a mɛma wabɛmu mbu mɛngyae kɔ so ane na ha yɛ baabi papa a woba daakye yɛbɛboa wo ɛna aside that no so no deɛ mɛka ne sɛ me so mesusuyɛ ne m'adwene deɛ na nka mebɔ mpaeɛ sɛ nyame aboa na mewie me school a mekɔyi a me so mɛtumi de kakra masua no aba fie abɛboa nti dodoɔ no ne wɔ fie a ɔmu hia mmoa a ɛnyɛ mmoa sɛ sika afa mu na mmom no nimdeɛ afa mu nti sɛ mekasa na meka sɛ m'adesua no nyinaa gyina kwan a yɛfa so ɔbɔ adeɛ ho nneɛma no ho ban te sɛ nsuo ne nnua ne mmoamoa wɔmmuo nwura mu ne asase so nsuo mu ne ewiem ne ɛyɛ nneɛma bebree Nyankopɔn de adom nipa sɛ yɛmfa ntra asase so a aborɔfo mu no yɛbɛka sɛ natural resources nti no ɛkwan a yɛfa so bɔ ho ban a saa nneɛma no nkyirima nso bɛba bɛto no ɛho nneɛma na mesua nti mimi mfusu sɛ daakye no nyame boa me na nka meduru baabi a sɛ nimdeɛ no nyinaa me so ne bɛboa aba bɛboa yɛhwɛ Ghana sisi a saa nneɛma no yɛsɛ yɛdeɛ no bebrebee ɛnɛ koraa deɛ galamsey ni ade koraa sɛsiesie nsuo no ɛne nneɛma bebrebee nnua koraa a yɛwɔ sɛ yɛbɔ ho ban na daakye yɛnya so mfa so na yɛtwitwa gu yɛnim so mfa so nti na yɛtwitwa gu nneɛma bebrebee na yɛsɛsɛ no gold yi koraa mpo ne ɛyɛ nneɛma a yɛtutu wɔ Ghana yɛsɛ yɛno na yɛde bɔ ɔman no ho bra no yɛwɔ kwan yɛfa so tu a ɛnsa da a borɔfo mu yɛbɛka sɛ sustainable practices saa nneɛma no nyinaa no ho nyansa na mesua na ɛho nimdeɛ na mesua no nti daakye mepɛ sɛ nyame pagya me a mede ɛba bɛboa ma yɛhu sɛ deɛ bɛsi abɔ yɛdeɛ no ho ban wɔ fie na ɛboa yɛn ma yɛn nyinaa no yɛtumi kyekyere ɔman a yɛn nyinaa yɛfiri so yɛ ɔman Ghana na mmom no nyɛ no nkoa so baabi biara mehu biara no sɛ Germany ha na bɛtena wɔ baabi biara no sɛ nsusuo na mepɛ sɛ me so mede boa na school na mekɔɛ no so mfa so no mene afoforɔ nso so nya ɛho mfa so nti ne sɛ wobisa me daakye anaasɛ mesusua wo bitiri anɛ sɛ no so saa na ɛsi teɛ yo meet Charles ahwɛfoɔ madimakyi akyɛ me nua sɛ nyame pagya na megyina ha ɛka hyɛ ne bɔs ne kɔpɔ bɛpagya no awurade a ɔwɔ so bɛpagya wo ama nimdeɛ ɛne pɛpɛ bi a wɔma Ghana biara no wode abɛdom Ghana mpanyin sɛ obi nsi trodo matoa ɔsɛ sɛ wopɛ sɛ wobɛsua deɛ wɔ Germany ɛyɛ destination for many prospective students sɛ wobɛsua deɛ wɔ hɔ a wowɔ some benefits bi ɛne noma a wobɛnya anaasɛ bɛbenefit wo ankasa as a student nti mempa aba sɛ wopɛ sɛ wobɛsua deɛ wɔ Germany so a be motivated and carry on with your ambition or whatever me nua dwumadeɛ no yɛde si ha nsa na me deɛ yɛ a me na obi wɔ akwanto mu di nkɔmmɔ a mede me sɛ wɔ busuafo wɔ fie mankyea nkɔmmɔ nipa baako ne mmienu bi na yɛfa dwumadeɛ no mu medase me nua ɛdi kan obi biara wɔhwɛ dwumadeɛ yi meet Charles dwumadeɛ yi yɛde nkyea sonko ɛma wo Nyankopɔn hyɛ mu nyinaa sɛ wɔhwɛ saa bere
na mede nkyia so nso ma me yere ana me okania o ifie Ghana ye adwuma o konfa noche teaching hospital nso o he ni o hono Mrs. Philomena say me chia no me sanso chia mabusuafo nyina titu mabusuafo amu kwada so me ma me mo ne mabusuafo nyina me chia mo nyina me nafofo amu fie o mu UDS a ye ne o mu ko school mo me no mu ɛwɔ fie wɔ kwada so area bi a mede agorɔ kɔ ana wo bi a woni me baabi bi a wɔhwɛ me no me chia samre me na wo from South Korea na me ne mo wa me jam oba Europe baabi bi a mo me fi bi a me chia mo nyina me sɛ me na fo ne bi so wɔ Germany a mo so me chia wo bi a me ka sɛ me chia de a metimi a chia chia sa me nwi ntin de me ka ne sɛ me chia wo bi a yo ene Mitch Charles so do wase me nua me de wase pi me do besi ya na mesa ba now said your kind no woni mdie bi a betum dia hwe galamsey anasa Ghana mpo senye galamsey kura na woni mdie ono to bi a wo chirem na yesu bibi firi ho a Ghana fo nyina ebebo ye nyina ebebo nchirema ma nchirema hu say yenua Patrick a call Germany wo sua de wo Ghana UDS ko sua bi wo South Korea esa call Germany no o kan we mmire bi o kan say mmire bi na bi ediso a ebebo ye that be aso be panyina nim say de wasua o Germany bia o de badom Ghana o be kai be bia o be sua de experiences a onya ye as a student now they are boa Ghana any area nyina meet Charles show edu besia that's a paramino never no answer your kono kakra me kan say ye dwumadi mamo hwe no say abibi kire wadwene na say o pese o nya ehwehwemu anase o pese o sanso busa ho asem bia na mamo follow your platform no ya na your numbers gugu o betimi e de o message afa numbers no so WhatsApp anase o betimi ama number no message ana o betimi a follow your social media handles na page no so no bibi a kire wadwene no o de kire beto no mo se o se ye live video kura fa wa ye be ne a kire mama they also mail you and I say yes, you the private message man and also yeah the bema till you da munina masi I go position munina ya da for e best answer share yeah da masi